Sunyanihene Ojiamansan Boahin Koko ene Sunyanihemaa na akoso adua so sika braye enche bia na nya ntie sebuno regional minister ene Yera Ahmad Ibrahim ene mpanifo ye wo bono ene ne party mo no makohwe SCC asem no eno achi ena Nanahema ye senko woko na ketesi ko ya regional minister free no nanka wakobi eno na Black Jesus de betu dwa no wo kire se ohima yes woko no Ojiamansan boy kokko amene rahim fio no mo anunchi no ketesi ko na ekoso na ano no ohima entumi amebi na ahinkro president edin sembia betudwa wo chechi nsimbi mu kire se de sundwe tumi aba Sunyanihene ni Sunyanihemaa entem ya wo chese si ade omu nyina mabu abako ano a omu behwe na omahwe Sunyakro no bibia ye kama nanso so emu ho so ne yete se busua no beye press conference omu so be chire mu sentesa na nsem ne bi wo ho no mo a wo court a wo mu nkan wieye enti asem a empanifo na se nkonasofo bi betudwa ya no omu so chire mu se omaka bibia wie atwe court nsem nyina ba fie no omu so chire se entesa na yentie nsema hinkro president aka current update awoka ede afa Sunyani na matenkonwa eyametime wase ayekoso no yeba Black Jesus so ede ne de wasim ni muso atudwa yeba abusia Sunyanihemaa ene Sunyaniheene Ojiamansan Boahin Koko a otoso mienu ena me no kasa ide bunu regional minister or the chieftaincy minister ena penso ahemfo mo bunu ha omuka biyeye hero sage force ya de ona na pia waba adwuma sei na yehwehwe se sei de asundua ba omu se first no Sunyanihemaa na busuafo ebeka sei omu ntiase ema Boahin Koko a otoso mienu yi emedi akondwa no even say bunu regional house of chiefs president oni chieftaincy minister ana fenso onabo akwabo a aye bunu regional minister ko piem ewo Sunyanihemaa fie a omu ni ndi nkomo na chiri no na busuafo beka se dabi omu ntiase ema Ojiamansan Boahin Koko ema meye Sunyanihemaa ba na me no ka say ntiase aye adwuma nana yankopon ashirawo asundwie aba eye Sunyanihemaa the woman king wabo adwuma enyo hima bia na beye sa enka ne Sunyani me ho ase ntokwasem na de adibi eba abese Sunyankro no ba na me no kasa de bunu regional minister onabo akwabo a eda fesu chieftaincy minister omabo adwuma in fact ena hemfo a omo ka bia eyeye a sesi am no kasa de omabom a omo bebu Sunyani ama Sunyani abeye krabe ba Ojiamansan Boahin Koko onana nie Chieftaincy enchene ba Sunyani na ma beda na ase nti abusia Sunyani ahensem sesi amunu kasa die ya solve ya wi problem bia ni ho Ojiamansan Boahin Koko eba begina Sunyani ni na anim na wasuai ade ama Sunyani a kire se oye bema muwa na ye de Sunyani ehye ne nsa obetumi asiesie Sunyani ama Sunyani krabehwe abusia for nti ahinkro president ena yete ne nka no nti omo de opeso o kire se asumdwe atumi aba nananom anase Omanhene no Omanhema omienu nyina atumi ate wo ho ase a wo mo ebehwe ko na mabibia ye kama wo mpo kire se obeba Sunyani mpo abesra Ojiamansan ene Nanahemaa na Black Jesus eye Nahemaa me kire Sunyanihemaa oka na ema no hubi ene wo de abetudwa no so kire mu se de ahinkro president ye ka no Ghana fo nyina emontungu esanse enye no kresa na sem nyina ne se court ensem edaso ho no mo no ohima se chinchini achi ekwan ya omofa so omu yi Ojiamansan Boahin Koko no ompene so na sem edaso court a wo mu nkan wieye enti se nkonwasofo no ebeka se sisi a na sem ne yi de abafie omedikan beka bono ato agu ena hinkro president asaba beka o se eye false news enye no kore manso no a wo mu eche no eguso a ewo court na omunya nka asem na mfam wiye yenti Black Jesus abusuafo me chiacho bibia menua ahinkro president mesrawo information ade mawi by force information no kure bia ni musa Sunyanihemaa ene ajare Ojiamansan chieftaincy minister omukọ benkrom se court case no hono no yenkoso na yenka na emom for now there
Sunyanihema entiase emajare enya hen kwapem say yebeka court case na wie. There is nothing like say Sunyanihema tiase. Ba many say wono akonyo mu si ye no manfa kwampa so na si ye. Wono na tumi gutan so si hene. The chief politicians intimi solve chieftaincy issues into a more council House of Chief. But a more per se peace a very is never to question be Emma. But court case no hormone or more so encounter court case. So there's nothing like say we be swine for our children will be. There's nothing like that. Intimacy some more young information more cancer one can say many. Send your Catania sanity, Mamun to futuru amount for any. There is nothing like this Sunyanihema jejare to me so me Sunyanihene. There is nothing like that. Intimacy more information, more spread information or the right information. One chieftaincy minister, I'm Freddie Musa, what went on the other day on office. There is nothing like say Sunyanihema jejare atum. Make a chiro. Intimacy information na more man, more information, Muntu futuru amount for any. As seven House of Chief fire, Kanyan Kenye. Intimacy more. Bibi ni wano musari au kananyano kweli ni musa. Enje for Black Jesus asema walking in. Na ya na mentiasi se asem ewo honom na ye ka na mo pesa mo ya na mo kataso de asie hwan. Ayinkro president menim se wo de wo bono na wo ka bi ma bono obi antan bono mentan bono nye hwe da bi ya nkyere me saa so na sa de bi nkoyie wa asante ya fami hanom na nkoyie a metna hanom a meka se ade no wanka ame hu no kure wo mu a yentumi nhwe nsiesie na se yentumi ndosu ko hu bone ewom na yenhwe nsiesie se opese ma public ngina hu sa asomdwe aba mi ho asomdwe susu ntumi maaye enje se to no ma na kye bi ekoto se bibia saji wo mu a na ye nipa timu kesene enti se bibi wo honom ne yenyanka mfiri honom a ma yenhu se bibi wo honom yenyanka mfiri honom na nanom nhwe na de kura hye honom no mo hwe nka mfiri honom na Bruno Regional Minister eni mpanifo ba yoro meka asem no asem mo kan ne se ohene empene na ahima ente na konwa so na ohima so mpene na ohene ente na konwa so na wo mo nya nhihyiemu no na mo nka asem ni nyina enwie mo obi antu obi mpagi obi akonwa obi nyese aten konwa se yayewe da bi obi a maintain ni position asoman hene ese oman hema no mo nyo mo adwuma na yenka asem no omuntra senka asem no se wo court nka asem no mbu anwie court bu awie a na de woso no nanom ye no bebe woso mo de to no mo de ato sabe ya ko mu ye betumi aba no je se oman hene tena konwa so oman hene no hema tena konwa so oman hema na wo mu nyina abutimi to wo mu yem ansa na bibi wo hono mo ya shaka na ya pejo bi to ase akonwa na akoka asem nipa ko no kokugina soro esa na kana ibibie wo ho enti no mo ye sese ya asumdwe beba ne de obi an ko back to the position no one tena se na asumdwe mra ye nyina ye nim se ya ampa de Black Jesus kan ye no credit ya ense se ye sabata bonte be ye se de ohima no ankasa na ye frɛ katesi ko no wanko mi ho a no so ya pamo no mo pamo no abrante ne chese ma minu tu ka oduru ahimfi na bobo ano no mo a wo kwesi ahimfi onom na dru adawa ba no ye roje amansabo en kokopamo no se ye no cross ade a wo so opamo no na so opamo no so na de na aduro no mo a no mbeka kire ye se munim de nti ohima aba ama enye fe esa na chese ohima na onu pema nso na se on pesa sumdue beba mi ho asusu enim no kre no ye mpese ye beka ye katakata so fizo bibenya ye ho asemaka enye nti ye besere asem no de akwa wie nyina no kure wo mu ne se ewo court de wo court no ye ntwam enti wo se court no ye twan na court no bua enso ohima kwampo se wo twan enye court asem opese bono House of Chiefs no Regional House of Chiefs wo mo na tena se hwe na wo mo ka enti so ohima apene sa mo me nka se court no so ne pa ye ma court nka House of Chiefs ne betumi aka so wonko ye asem ne mra na wo mo nka ni yie mu ne ye pe na ye katakata so sa asem bie ne ho abra asem ho no mo a ye ka asem ne mfie du man so be bo mo ntem mfie du so nwan be ye de etie no a entokon be koso akoso nti yesre se bibi ho no mo a mum bia ni na ye hu ese kuro no ye mia ni ne hu ba bia ye de shi kuro no igu
na tumi awu ama ye nyina yetuma nya asumdie nti abusuafo na update kakra e bae no ayinkro president asmo de tu dwa no na Black Jesus person o kire se enye no kresa oye blogger ono no follow bono niema nti onzo pese o twa videos e be kire se bibia ya asumdie mu ho no abrente sa nti sade na hema ono so na fa no ne mani bi Black Jesus asmo no so de betu dwa no ono na won ohonom eno nim de twiem eno wo ka no kre ne se asem wo ho nti na no mo hwe mo mo kan asem no aha ADUMASA TV obetum do adwen che so ato honom na yaka de amount midin de atese me no kwaku yedase